Me war faro. Ele kasanya framo. Don't bless you more. Every more na kware jai ene o. Ene ye fari agro. We ye mu ketua ha. We ye mu ketua mi nya. Ele kasa ene frama. Africa hero, last hero. Last hero. Last hero. Hero. Last African hero. Last hero. Obiabwa. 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 Last hero. Obiabwa. Mount. Where I say so hero no. One body guy go jana. Mount. What shot here? What shot here? Hey, yani I watch you, stay by. Stay by. Yani watch you, what you be my watch. Mame ba mo so, mame ba mo so. Mame ba mo so, mo ma ko mame ba mo so.
ye makwaba eba KB Logistics tuma ye di pa ne se ye de wona wokofa nneoma free China eba Ghana ha ema wo mo che se nneoma kakra bi a obeto no KB Logistics de beba wo fie ba bi biara wo ban mu se ye kumase se ye nkran de ye frɛ no door to door ebi o se o kra 20 feet ana se 40 feet if China e de aba ye dwumadi ye die ba ko pa no na che se ye ne hwehwehwe mre so KB Logistics de ye nneoma eba ntem yetumi de bi fa wiem ye de bi so efa ensuo so se ye de fa wiem a 7 to 10 days ana afi nso se efa ensuo so a 28 days to 30 days na aba be drew port ama ye yi every honum so e de abrɛw ye wo warehouse kɛseɛ e wo China Guangzhou a nneoma dodoɔ biara pese wo krade ba no ye begye e de aba be gu ama na afi ye de firi ho aba be drew ɔman mi ho e de ama wo asomdue mu a unya haw bia na asɛm da sese KB Logistics e de ama Ghana adwadifoɔ wɔna wɔta akɔ China kɔfa nneoma ba ne sɛ e bia we ni wo first time awokɔ anaasɛ empo no wota akɔ hɔ no mo nanso kɔ bia wani ye ontanta KB Logistics say wo frɛ ni yi nkutahudie anaasɛ wo ne nkasa ye faw e de wakɔ company na nkasa apartment a ya gye no Guangzhou hɔ no ama adwadifoɔ place of convenience efie no wɔ nipa dodo a ɛfa ne senti no ɛyɛ first come first serve basis sɛ ofra ye bebuku room e de ama na afi ya maka aba be fa wo airport na afi sɛ wopɛ sɛ okodi dwa because of language barrier nti ye wo de obɛka ho no bɛkɔ na China kasa no wɔno abɛka akyerɛkyerɛ mu ama wo sɛ de bɛyɛ a wobɛte aseɛ na wankɔ ankɔbɔka na asɛm de ba ko bio no sɛ oba AB Logistica ye free no ɛwɔ fam papa wo de compare ɔmo a wɔmo de bi ba na bo sɛ ye de no wɔ fam especially with your services a ye surrender aka ho no bo sɛ ye cheap it may show bo ahyɛ wo nkran sɛ KB Logistics fa wo nneɛma fa hɔ na unnu ho da sɛ o pɛɛ ne adi nkɔmɔ a ye numbers anegu tele no so no wobɛtumi afa na wo ne adi nkɔmɔ KB Logistics ne ewu hia no ɛno ne ɛbɛyɛ ama wo Poku One TV.